ena yetie ye no me yanto Premtobre Kasee no so na yenko yensam foforo mu na enso to kakra bia na wonsono gudjam fi se mfama no odinti wonchensen na epa na ese nioma ye nioma bebre ma ye kwa hohia mu ne santi National Disaster Management Organization etwaniti ase NADMO womo de kasachire ekoso dia ma obibia wo communities ahodo bi mu wo kwan ya yefaso si ye dan titru ene ne moso se Awurade ye na adwuma no nkofo ha foforo bi anso mreye Adom TV etwaso Unit Committee Chairman, our Obenkrom Electoral Area, our Intensify North District, Samo Ekuamoa, and Adom News in Central for Kasawa de Tudra say, and who be here say, Omanfo, one more National Disaster Management Organization, NADMO, Ebema, Omanfo, war and Patemono in Churchill, Ediafa in Chensing, any in your papa, Sessa Womo Edibo Modanso, sending so Kotoa, and far at Renchem, Ama Omanfo, eso. Say, NADMO for or how bar on Babuayeno. Mmerɛ to bra no mo community engagement enka sankyere yen kromafo says yesi dan a benefo se ahoda so na ebema yesi dan ne ebebo so ye pe capital ni oni adwuma omo so ye na onwedre dan ne ye man na nye se nadbofo betwen we se me dan so apa me dan abu ne ya begina ho ne ya twotwo ne ye de niema abebo eye de na nso enya anu aduru no na mo se enya ahoda so ne ye dan ne yi a mframa befa nsuo beto ohaw no mampo ni afre NADMO ebasa yebekọ enim Mrasha Bejani owo Intensify North Patrick Bano enso ede nsem sei ene to a unit committee ne nsem ni so I was saying engineers of assembly mo wonani ekọ ho esan say sabi obeka se nuane board enti ma mfa nua kakra bi ye na menya mfaso bebiri ebasa emoye enti mesre say abrabia no engineers e wo this assembly ho no ema o monini eye adan ahodo ene abai enyuma hodo aye no Intensify North no omma omoni ni akiri na yenye ni yie